Wa be dia gro nipa be wu wo ho me odifo asofo so amonsa wo mu no mo hwe sika ni bre wo mafa dodo onka no kora nkyere mpanimfo no ne sa na yechekere wo man ti mamfo obre ba wie school me nya adwuma nye usi ekosi cathedral that azan any sika pe boni abe asase wo esu nti no asofo no dodo ntimi nka no kora nkyere no mu ewi su nduro bi mu nsu nwia bi mu nsu nsu bi mu nsu sie mepo timi kobo adwama de kobo akoso seed what the fire kwankyere ma sofo adwama sika wo de manya me anya no nsu ma obi akwa baba obi for GTV the name still remain of bofo ba akope ene da foforo awade de amanya akatrema da bodwuma emoje de afurusa ne net se sida ne de memere ade me ma me nsam nya tete bia maka se obi for GT this time around ye maje umre bebre sima edunum kopem aduasa de ne afri ha ye maba me papa prophet Peter Amankwa aka heaven beyede na wa woni tuane ma ebobo wo man wezo ono abuke na Agyapong ene kwaku Annan buhehe buhaha ye bani amama medwe agenkyere amfiri ye papa nten dia na se ayese asaka pomam na ye ndwom enti ya ba fie dia ne aba nyansa fie ye baba abaji nyansa ne ye hu kwan a ye de oman ne pomasi bire beti because honorable can Agyapong so wasake no adisha Prophet Peter na aka heaven beyede wan kubia why your ho me ya heaven zongo and it's grand is Dubai US and Ghana de nka ho na mechie tiefo ne ahwefo nyina Awurade onhire obibia Awurade nhyɛ obibia de anase ye koni jaso nko papa se na nsia na yete se honorable can Agyapong ni program bi o na 2 am friend the hot seat da bia no omu twabo asofo akukudam ne ayi no de omu di asofo omo ya azan ne niema ne ade kwaku Anan ne nimyenu buhaha bi bebom na ye de ne enim se enka ya busua mu nsensem but we na audio bi apie na audio num na ama ma yese bo se me bopini asem akwa ne kan se hono abo aka ne Agyapong na sa atama na o twabo president Mahama oye incompetent ne ade no na onim se na ebi betima bu abonana arehosem na kwa biso no so no me hu ne se nyame nhyehyɛ yes on se honorable Kanaji Agyapong yes Ghana had ye ni se we nipa bi a oye no kwafo yes na wode akokuduro ne nam ye ne tume ade e ma ne ye yes because of them I did ade nim na youth ne Ghana for so etie no yes na kwan bi so no ne nyuma pa no oye no wa amanansi ne nyuma pa no oye no wa amanansi adentia ugobu samsa de ene tina mbisa wo no on say asofo ya na binum nyenya medwuma ye wo ye yes busa say wan na de sa de no to Canada Agyapong akoma so na wo soliti asafo no me hu ne say ye nyame yes but ekwo wi ase no say asofo bi ya de no wo bo na chi a na sofo no ko papa ni fi a papa achewa so meja manaka na bi busa say adwuma na wo ye no wo pe na wo de ye ananya me na ahya wo sakan ni mu na yi atan na kyerɛkyerɛ na nipa no hunu de sasa wo ye na se obeso ase o ka no de obi obeba na akwan bia like obepa ne chope no wo jai wow na kyerɛ sɛ atamu no ɛhye ne nsɛm wa ye judge wa say lawyer odi wasem no asa ajeje what you say enu ntina se wo bi ya ade anya ne wahunu na se wo ka nipa no fafie be pa wo chew na wo gitumu a etere se wa ma abrab na waje yes enti nokora na na wasa woto aso no wontime nka kese ka person nka so ye chi sofu se wo ya azan niema na nka wose ye de mmra kwan edidi no nye se obepa cho ya twa so me na me ka kire wo but we de sofo kro no na sole mpanimfo ne na sofo nko ni fie ko pa na che wose papa wo ni to de sama ho kan ye no kro azan de ma ya che but we de mesra wo so wo me de obone a che wo no da ni Yesu abane sade a wadi Yesu anim yes no ma Yesu aka akire ti Awurade beyi ne nsa afiri wo so yes nti ade na wo ye no ni akire biem yes waten komana se wa ye sade na akoduru pempenso bi a amanyame ebufuhye aba no so because of say wase mebo a onya attack bi na ye wowuo yes wo soliti asofo no asofo na nkasa so ebinom
Solely one piebom because Nene be on this kwaku when kwaku Annan omuna as say nyankopɔ yi om so krata ama say asɛm kwaku Annan no yes was solid ono so solidity and sofo bi e wo Ghana ha na me wi amama na hu ni mistake ono ne ye sofo ne de ade na kwaku Annan ka no na waye by sofo no kwaku Annan no epim na kuti asan ka wo mara mekasa but sofo no se on kasa adwuma na ye no emfunso wo yes but Kofi Annan entimi kwaku Annan entimi ehunu sofo no emobo yes wakaya kodun pempenso bi o se sofo no eye fake yes na sofo no kutamhumfi wo ye demon yes odwane okot abreso oni evidence kra yes na mitie sade on sa me no me wo honhomoni yes obi a woni me kra no me start say me kasa yes woni me da no eya won hwe mani kosia no hwe de wi a me si kasa me kasa nyina na me wuram se ma ya asori apon wo ba ehwe ni pe egu ha and miracle say sisi wo ha no me age me nsem me se ma wurawura be ne dua yi age me nsem ahane mamoa won se ne wa hu se ma ho keka mamoa na me gina show no so but nyankopon fa glory no merade obi obeka se nyame ni hobi e wa ye torofo yes hwe sunsun adwuma nyame de me ye me ye hwan me nye obi a aya dom do obo so ne asase atumi nyina ye ne de no ma me sunsun se me mfa mo anema enti se me ye adwuma no na me nan poli na se wo ka ho asem a wodi ka na mom hunu se obeka no no kwa me nyuma pa no do so che me mistake nte wo ka na wo de adwene ato ho ase na omo pe asofofo bi ni mahwe ase sanna mimi hunu se o pese asofofo no bebre na especially o magigigidi bebre no ye ka magufo enti Agyapong wonya attack die enti Annan se nyame ebufuhye eye adwuma wone so no attack wonya ye nyina ne se o yale wuo yes ekwawi ase na Ghana asofo na no ono kwan bi so no solity a wono na eden se obekọ mu na ase akwaje mpaebo otwa attacked Osofu we Bishop Adontembo Waten ehọ na okọ emi ole hands odo no de wanya sofo enti ono wo mfom kwan bi so no ono so woni mistake awoye but ewiase no obi ani otene e wo wiase ha gise Ewurade no nko adwuma na ye kora no ye ntimi ne Ewurade nyepe mimiti we ne nso wo me ho ye odifo metimi afom okwan bi so but me fomo a me na wose me hunu me mistake se duru mere bi kora no na se menim na wotwe madwensi so a waboa me enti me gime mfon so wotom wi a wose wotwa so but we de ebenu no pa na condemn na se ne nya medwuma a woye na se nya medwuma na omo se no bebrebe na ho sunsanso na asate ho so twe na ba Kennedy so no na bi aka kwaku Annan ne bere na aso sa Kennedy nya ne de ne ye yalewuo ena okosu kire nyame nipa ena nyame nso ne ma wa apam wo ka mate o yeti na etinya wo se ye ne ye agidifo no ade bi e be kyekere no asase we so no kyekere ne wo so no de e be sa no asase we so no no asan no wo so nti wo kodwa ne to a onyankopon difo no eye Bishop Adontembo Waten no wo no so kasa nyame ti because one nyame wa apam nti wo srem pai boma no ena wo wuyale ni firi ne so ena papa no hoto no wo bankwam enti asotwe no one ne mienu nyina so na eye enti wo de leader de amane de a wo di achi assistant also leader agere de anes assistant so nyene de na assistant de na baaye no atem de bembet me de ho no de me mpese e beka ho ase bet asema na akura na e ka no wo mu ni se sitting president Mahama wo ho na mo bo na chi se onya adwuma wabon and we incompetent and I know him said that then baumia so be ban on the obema o man na say heaven but man be do here na say there from frying pan to fire enti wono there on support the omo ye no to okeka na adwene meba meko ho na me hunu ade bi sisi a papa na ka tere me yes me dress no ewi a na yakọ yes and they in the spiritual realms ewi a na yakọ ho minua kwaku Annan waye adwuma yes ne niam ni bi wo ho a waboa ama asofo ni bi no mo a no wo nya adwuma ne ye ne sese do do na abafom yes wo ma sate etoto niam ba kwan bi so no niam bi ankoyi amfama no na ase speed na ode ko na do so na ensem ni bi won so wuti a onya botre steady sofo no hwe se sa na wote a na na so we de yemfon so but wo munya san hwehwe mu no oteme da se wura no ama ne kra so minua kwaku Annan sa na efre no kwaku Annan mesere na ne dim onkope sofo panini
wɔwɔ kwahyeman your friend would D for my friend the champion. Yes. Uncle Henry no panicho. Uncle Pa would D for my friend a champion or kwashima. Men sir Minya kwakwana me only modi for my friend the champion. Yes. Ne ho asem bi by my yes, yes. Or condemn ni bebre so ye demon or ye occult on your papa. Me kutenya me sunsum. Wo bi obeka se would D for my friend the champion. Enfiri nyame bia no me se oye torofo na se nyame di fo na mfumso so se ba me na me ka kira yes wonim se ensem ni bi wo ehia nyame enti na bible no was touch not my anointed and do my prophet no harm na se eduru mla bi ensem bi wo ho a enwo se wo ka bi a no aka ne nyansem no do limit bi a wo ye dia se nyame adwuma ne dia no are very careful wow apamo a difo ni nyame wo no eye sononko yes ye adwuma na ye no enipa hu ye so mfaso but etode edin a ene wo mu say difo ye difo yes ye kutanyame ani ye kutanyame aso ye kutanyame adwene bibi besi wo manum a ye hu nyame pese wo ka bibi kire mpanimfo a ye na ye na ase na wo moba David no wo ye wo hene yes enso no wo ye wo difo yes what nkomo bi ase wo no wo ye wo hene ana hene ekroye ana ba Solomon beto asompo no ofomoye ofome ofa obire what nkomo bi ase why na mfomoda but wi ase no ho si obi ye adwuma ni ye na duru mere bi na se wo fom a mama mfo no nipa na ntoto wo na ye azan eni nkontompo on de wagye ase wo se azan ko na obe nyame adwuma m yes adifo ne obi a omo ye azan ye original ho ne ye wo fake woman na de kompo rubber she obi hu belu di she obi munim ne de pani apan na yese wa break kompo woman na no obi hyehyɛ ho so ye bubuani no asɔre anante obi nso ye ni freni o no atenene wuni ne wo se wo so onye kompo wuni ne wo se wo ye no onye bubuani wuni ne wo se wo ye no wani mfrai wo mu akreti ane ya ye safo no wo ho wodi wani tufo no wo start se wo ye melakes na uhu yes uhu so de we nipa ye die ebe chewo na wo ba ya me ye adwuma no enipa a wo ma ba no dodo san no wo ma wura hada obi wo kro wura hada hwe di ye ne nkom hye ana me ka me say sister ne say enti wo gidi sa me ne won hyehye ho yes wo kra no hwe adi ya ba ma wo eje me say because we dey see me dem ahomate 5 something but epie mu ha me kwa na ahomate 5 for kra na me da da no ho hwe menua enye bi da so no obi ba kwahyehyɛ ho because of money yes de wo ye bia nyame bebu sawo na nyame betua wo ka wa asase we so ansan na wawu na kyerɛ sɛ ehu paa sɛ wo ye abranti a wasi so na sɔfo be bra be hu ma me bra be yare ma me bra be se ma me safo no wo dodo na timi pie be kasa wo ma wi ye wi mu basa mi wi am de me no ba beto dwa safo ni nyina amara na me nsre bone fafire mpa ye ma wo mu dodo na basesa wo abrabo minim bia na ye yalefo yes minim bia ono ye wi but this time I am wona abrabo asofo mpanimfo bi wo Ghana ha ne yakobɔ nkɔ obi wo kora na wo de aye ni business wo bie sa adwuma no ene wo tie ni sa nkɔfo no bubuani no yesei ni frani yesei apache yesei won so yesei de suro kwache no ayesei no me obro ku ba che so ampa enti wo ya mpo yense ye wasane yare enye no kora wo fa ekira no akoma 2 million ye mo mu sika kase o enso odifo ye gisika buma frin solema no ho enso wo fa ekira no ama 100 cedis 50 Ghana obi wo kora ne so fo ne bo atwede so fo wa mem sika kase ekira mete woto enso sika wode be men 100 cedis saa zafo no de na wo mu ye adwuma but wo nipa bi wo wontime mfa na ntoto azaa eye mfonso kakra na aba enti saa nkofo no no wo mu di a mo hwe ne ye no mo kasa nyame tie yes Kofi Annan me bo ana kwaku Annan onko ne wo di for ma fere champion no onko panicha ni nisu asofom wo fom ye de na wo ka ne ye no kore but wa kasa ma nyame asa tie no enti sa wo wansrem fonso na se one adifo ma afred champion one nyame wa apam enti wa ma na ni nsu asofom
because and was any buy and kwaja to mkura and ask asem ne buy no wa frɛ no kyire kura wo frɛ na wo se wo ma na ho kura na wo hunu se asem ne ye no kura nti wo se wo twa so wo frɛ papa na odifo se wo mra na fidi kase so mekasa na wo se wo ma nti honom kron so wogi se ene no kura bi wo mu a wo mpɛse bi a ebetu sintidua ebetu sintidua meni pe hunu na ama agidifo abama buntine bi a ɔka ne saa no se de be nya medwuma bɛkɔ so ntino wo de ye mfɛnse ha enso wo bekom no emme ya de ne ho kɔhyehyɛ se wo difo wo se wayese wo bekom no na maame wataspa demons ene bowura no ene duru mire bi a ye ni na ho ene kɔfa asa wo ye no ne bae ti duru mire bi a ya mo kan sɛm a mo mfom ne ntofom readi ne panse ni pen saa no wote ana se we de emfonso na aye de aba na sa asise papa azane doso adifo no azane doso dodo anti ama Kristo sum no ye hunu de ne de papa ne hunu de ne de bone sameme ye bone ha samone nti ne chedi yes ya frɛ me prophet Peter Amankwa aka heavy bed me fomo a momfa me fodi emame na munya wo mu aka no because Bible so obi bebu na contract na say eno na dey sa problem ne ba na obi ba ko pe bone ne de afrɛ obi a tememe ya bone a momfa me fodi emame media for no kasa sa asofo amon kasa asofo kasa sofo asamesi nya yi wona aka ni firim no mo nya hwe na mo se nya medwuma wow ene yesua de o ye nyina we are victim of that ubenza asem na ba na e wose ye boni pakro na waye ade ni din no yesi asofo enti ayesa ama ayesi ntibia ama nkofo mo mpese o sachire o madwe ba urade fie no o mo se asofo nyina anya papa enti obi am mpese o ba urade fie enti media houses no views kakra ye penti momye nsusu ema ye nsem nye asofo na emom se sofo bi ye ade na nya pinpoint se sofo asumasi ade we ya oye enye sa na sofo papa we ya sa de a David ye bone no yankasa ahemfo ya ka se David yes David wow Peter Trace kan twa obi aso no yankasa asuafo no yes Peter faseka ne to ho adantina obi afom a waye sofo ba akomode na fra obi a obi aso koye na adwuma obi adwuma oye no kobu hu aten enu ntina won se sofo Peter me na mafom a wo ka sofo an ka sofo ka se osofo Peter na fa me mfonso no me fodie emame mediatum dansa wo de be fra won aka asofo ne bi ye adwuma ni yie ene bi nso se no enti wo mo ese no na mohu no mo ka mo wondin na mo nkyere ba bi wo mo wo na mo nka nkyere nse asofo a aka no wo mo de menya hu bi e wo mo yenti mi hu ameka e ya asofo asamasi na o ye yenti amana basa ne se na nse e wo ho na asofo panyi bi ne ne yere e ko correction hu o ese me yere enko correction bo hu bio mapam nyame ayi a kyerɛ me se me hu ka fefefe bi enti mo ma me mo mbra na mo me e wo ne kwan so se wo se sofo yes ade aboa bi ebekwu a wopre aboa bi obekwu ena efrene se akom kwa na atushire yes saa we nyina ye joke e concert ye fanto akra yira wo nka adwensa kyerɛ asem because I say nipa bebre no ena me ba ha me hu se o kan kwaje asem mo wa adwene na anko miracle asem no o kan kwaje asem after nkwaje asem no enipa kra bubui ema nyankopon fa umu ekeka nsem kyerɛ nipa but ena no wura asɔre bi dem a ubeyese enti ye ne asɔre man ye de kra nyina to asɔfofo ne se ye kɔ asɔfo we na ase na no ene ye acha atreman se wasem ye enti manye ye a nyame mu no ye die ni nhira na ye process so one fan titiem ne nyame akwan so an ne pepepe ya ma awrade hira we nye ye woso mfa nipa ma aduane ma nkanaman yes before say nyame bebere se no just why yesuti ama no obo abarabo konkono wagya wiase ato adwamansem bone nsu niema tantantan unye bi okoto dem mura ho onkoje obi kunu onkoje obi yire wo ho dem onkota obi kunu ho emfa woto akese no nkoha obi awale obi tofutimi ko obi ho me teaching no me wo se nipa bebere afo yes papa mi kura na mafo mi wodifo but wo ba me dem kwaje ne be ma ho ansa na me difo duma me de ato aso yes
eno no nsesa hwe but azan ene sika pe boni abes ase wesu ntino asofo no dodo ntimi nka no kono nche because of obitimi kobo adwaman de kobo akoso seed wo de kwaya akwantrema asofo adwaman sika wo de manyame anyame nsom enweke wo pa fagina so ma nipa na akwantre emfa sofo mahunu me ne boy bi twempena ena o sika no one ge bi no aka na sofo ji ya akwantre obi kura timi kasa me wo guy bi wa abrochire wo yire de enso wo so wo peme eno nti no na manya kwantere mana pese wo ma na ni ba no so na o ma misika sare be ya me ba metimi aba afon de wo so onya den ye frɛ ne se fa ni picture ma me no ahwe ha okay we ne yire na kura ne de me ma ne mfi na ne ma kura me ma na hwe no won ko na odi ska be ma no wa ni tintinto na brabo a wo bo nyina young girl no wo pie sika ma so papa eno firi nyame ho na e ba na enuro sem ko ho malam tigale ebinom ewisu nduro ebimu nsu nwia ebimu nsu nsu ebimu nsu sie mepo akwa ebretuo ma ahohom wie mo tonfo su mo tonfo nesa konfo na hyehyɛ kotu tete ye wo demon so ahodo wo honhom fam ne honam fam nyina nyamedwuma na ye no Satan abon kofo bi pass wo momfo mo nwum abone mesai papa no but ye ni na wo a media fo ada wo ma yetu ye nyina afra ene ye se nyamedwuma ene nyame nso tuatua amoka no ere de papa de awo we o de nyame tuatua ka no because se ye nyina de ani akosi asofo so na asofo ayese ene nyame tuatua ka no papa metu wono me kobo adwaman ya na me koya ade anya ye mo me din se prophet Peter aka have bed na ono a yen kasa asofo wow the first time I met this asem we what be edi nani ama obi ohwe bi ehun se the way is here criticism no ano odene ayama eya sintidua ma Kristo dwuma no se Kristofo bebere ahwe ase yesi nyame ni ho yes asofo ya soso entimi nkyerɛkyerɛ yie ya braba ya bone ye ne ye no wotimi di asole besika wo be kono no wote beba tim or wo de masisi no ahyeche wo no sofo aba akata mo se nyame dwuma nyame mfrɛ wo akoyi di pawo pa koyi o business wo be ye nya sofo di enkwa na mani pedi yi prophet Peter Abagwa aka have bed what say nyame mfrɛ yensusuma views ehia ye obi wo ha ni reputation na the views kekaye penti na agu nanim ase e de apɛ views yensusuma sa de no because wo pɛ view na wagu obi anim ase no ota word bia wa be ha nti enye very especially the men of God na mekika koso say men of God no so umienye nyame adwuma ni yie yenye no kron because de wasoma ye no ode ade ahye wonsa nti sade na ode hye wonsa no se wose wo no obi nche na hinye de a enya de a onyeye emfa glory enye ne de amfa ma no se wo koye wazan ade ye fa konfudwuma akone koye nkoye nyame dwuma mfa ni di mebata ho me sere mo pa prophet Peter Amankwa aka health bed ene papa wo bie adwene akọ na ye piepia akọ no sese papa ede pa na ye be ya Christians sanity bebem kakra like emu be ye hwam kakra because ene no ayet sasa so dem obi awura so dem ayedie ne ye kopenom kwa na minshra asofo no na emua ensolema no yes ye preaching no say yesesa no yes na ye ka no kore kire ensolema no nese nsem bi wa mo de hye adwene ma ye wrong on say yedie no e wa kire ana process wa animu but yakoyi yedie na be hye animu ana ye ja process no wa yachi wow nese say wudu aburo wow what you say e won say Peter John Elisha Elijah yes David yes Joseph yes wo mu nyina no a process Abraham nyame ka kire nse wo mfiri ne fie no nko no obehira no Abraham fam process du mre bi kura na ho kire ne komo ba ya ne yire a wate sika wa no wase ye ni nua ba afede ko bi ase anadwo na wo hene ya fa na yire se one ne ko afede kwado nto won na yesu ni nyina ne se nyame de ne fa ntetiye mu yes when taking 100 years and a promise no ebem be aso ne ura so dem a mo pese mo kwa abrochire oba hana nyankopon na ne se woto ne yefunum so many years na ne kora wo brebre ono nko ade onye yefunum ba but
Hana baba ko a friend Samuel no oye wiase nyina ani enso ne krama no ne din bi empie o Bible mo ne tese nyame wo che enso won se bre Joseph wonuanom tan ne mo ko Misrim ko somo de ne kwoto afiase ansana promise no ebem Peter nom no obi afemu ansana senhira ne ba asofo ni preacher God bless you. Today, receive your miracle. You are miracle. You are money. You are mobile. Concert. They say, "Obi to me, concert. For cylinder or a mistake at cylinder or not." Magicians. Paul can say, "Mister Monshami Shiame." Send you me share Christo Nishiano. Christo by and a miracles no way be. But to ye the Chiakra and my radi. Yes. By ye cra na ye demelak and nature near true Marco Bonsam Jim. Yes. Yen Tratre and Quadie, Yen Canimu, Yen Yatan, Yen Tufo. Yes. And the year to a goom will be a bar solia, dressing our pen or the bar. Yes. Time or pen or the bar solia. So, so for to manage to correction. What I say, we been putting for 1,000. So for no yawa, one no crown a bomb pie mamma. Or bomb pie man in plan for. So there be one be many sika. Oh, glory. What in common I say? Now, ma, again, this sika when you be able to tight. When you be a talker, mano. And yes, men are make country woman you feel you or nipa alcohol. What in common as ya menya me dwumana ye joke this time. Yes. And am ya ne kan okran no so media for no hunu pa bet ye wo mo ya ba so e me nipa hu ye nwuma pa. Some views say yes na who say mo fa trend ma. Ya de ye trend ma Yesu. Ye twe akra ma Yesu. Enti Bible say ya me ye kan ye nhire wo nipa nim ne nipa hu ye ne ye opa ye no mu hu. Me nsam efiri me mu ba na di me hu adanse se no kura bi wo me mu. Ada na mo mfra me mo ma ba so. Ma hwe asisesi na makwaji wo bi yire ne na nyemo a. Ka wa ba be gina. Ka be trend sisi ya. Ka mo de me ne na. Ba bia mo de mafa. Osofo no owo aha no heaven be papa ba ko friend me bere me ho ase wo se hwe ya to nyuma to amumu aye ma me nto bom ba ko pe hwe me stars ke si a what I say me den nyuma heaven be the ba ne bo ho ka 850 million ye lunch ni nya 5 million happy birthday eni ji enko a ze na de udi ko yo me na me ka che yes enti mesre nyame asofo eni nyame adwuma ye fo no ebre na so se won se ye ka no kra na kire nyame ma ebre na so se ye ka no kra kire nyame ma ne dia na Bible say Canada Agyapong Bible say ona ebe sole no ye nsole no hunhun mu ene no kra mu tin no kra sofo no en sole ne en condemn de enye ne menyam dwuma nye nyam dwuma en condemn de enye ne menyam dwuma nye nyam dwuma de na se Canada Agyapong ne bani di waka akosi se asotwe na omoye no matache nkofo bia ne ngo se omotache wo Wanabo Canada Agyapong one san frɛ kwaku anan on san frɛ no mato ne dwumadi so anye sa kwaku anan campaign ebetimi atia Canada Agyapong me na me ka kyerɛ wo na se indirectly says honorable amakwaku anan me ye na dwuma gidi Ghanaians wo ma no ebe frɛ tini bebre kwaku anan so wo nafa wo mo a etie no enti saafo ni nyina wo de wo mo kɔ ba bi foforo yes obebie ki bi na me ka kyerɛ wo obemma secret kwaku anan no enya me nwanwa se obetimi didi mo abaye NDC fo mpanimfo yes because esi amete hai mani abie se wawura NDC mu no no so abaji NDC esi ne na so yes se obema abapower me na me ka kyerɛ wo ne didi mo a wo behunu de NDC de kwaku anan so ba akoduro yes on MPP na koma pa NDC sisi ade a me hu na me yes me kwa no that's the how me hu me na me ka kyerɛ na ni enso de koso me na me ka kyerɛ enti sese no honorable Canada Agyapong medie ni se kwaku anan nipa bebre etie no Ghana ofa kese na ye na fidi kese a obetena so no yes wiase de ewo mu se onye nipa bia na ne besan a obetimi na akɔwie ben nipa bi wo so so a wo so otimi ne wie because time we no na wasa Canada wo hia kwaku anan mo yes enye time we no so opam no ene nsam so kwaku anan kana ye no korɛ yes NPP NDC time na
MPP epe akonya no yes MPP kasa bebre yes any one is one factory one village one dam kasa bebre condemn NDC amemuo se wo nya papa yes e incompetent wo di wo man sika kata hyehyɛ ne brabo die ne ade nto oba wo bɛkyi wo nyina wo man sika bia kodi ba bia no obɛgye wayo me wo ba watimi agye hwɛ kata hyehyɛ ne brabo amomo time nso ɛkɔso enti sɛ kwaku anan na wahunu na sɛ wɔka wodi ka Canada se wɔyɛ no kwafo no wɔka no kora wɔno ani adanse sɛ NDC pa ɛba MPP ba power no niema wo mo yɛ ne now no enti ɛyɛ woman yehunu so yensuo ya ye ode be ye campaign ensuo na start say se galamse no momom panimfo ye no masa frankofo bi efiri China ne Dubai ne ade ene ye say yensuo ni yitu galamse mudi moni hu mote sika no muchedi oba na de wo be fa ye japade akono na ono no ama ye 10% no ono no de 90% eko ye japade nia no mo tweko ti kwaku anan ka odika me chia nana verse ehira nana ote kokoso kan sa asem we se onte asese yenye ye ti ye man mu no ayede ye japade no oho firi abonte baba be fa japade no ono kuta percentage kese na ye de nketenkete na ma ye na hemfofo ne empanifo mu ha no e de adenti nana kwa no speak against it say it's high time e was a timamufo no mum na nya the greater percentage but yes say nsuo tikwaku na asem na kwaku na asem a wo ka no no kra ntis Canada say wono de ode no kra na ye adwuma de kwaku ka no ye no kra nti wonti ni kwan so opam no na se kwaku na de na bam say na se Canada pam no na se Canada so one kind of kra we hypocrite wono so ye asua entro twa ne azan ene nada because asofofo de na start here no edu mire bi asem no so ma no agem osomo no agem wo ko fie kopa ne cha wo chacha ne cha wa asem de acha wo kum chacha ye den kum chacha be haman na nse won so be hama se saa su na obisoma no agem osomo no agem no saa so na wan hwe ya pegya konwa ne de hye ne nsema obi ye bone kura wan Canada Agyapong sagana fo ni mu America ne sese ne no kure kana to nso on kan kure biem sese ade a wasi ne se kwan wo be fa so abe Ghana president ne hia no yes nya no kure nti no wo ba enti mamu hu ni se first na mu nim no saa na wote never wasesa maka kire wo se fidie chi abo a nisunko eja no nso a nisunko wo pa montoma no no me Ghana president de wi ana musi hu no na sesa na mbo hu na ensem bi wo ya fidie so hu hia se ye beka ka me ka osunsun mu asem kakra mi ye nyame di fo yes opa ma Canada Ghana president ono kro wo hu so me na me ka kira wo hu so ono so be frustrated say wo hu so a me na me ka kira wo Ghana akonya na e da ho no eyitumi yes ade edem pan boje no edem pan bo na bo ho ban yes eno ntina ekufu ado amamu wo hunu so no asofo abu ani nyina wo de obi esinchen waka asofo adifo anu atom wo Ghana ha kosisi abaji asofo atom no yes because eno nansa na mitie asofo panyini owusu ben passing bi na ne speech na anu wo ka no uhu se yaudie kasa wo ne kasem kire se edu level se ye kwache no na onim se ade bi asikura na nka nsi ya na asofo panyini ti se wono ne ye se wo nworo no ho onwuro no ho no nkohyem nyame betuetua nkofo bi ka ensa ehira wo pɛ no yenka senti ansa no meme de me kra na me nkwa ato wa ya campaign amawo ya tretim si ibekume maboa wo se ne wa nya tumi eni nti no wa ma kwan se mafom nti yemfa memfa de nu kwase ye de me fam na wo mo a ewo politics mu bebreba ye di boni akese no dodo wasa na yetimi ache na yesi ye ngora no ho ne yemfa nkotum wayo mesika wo man mu sika watam asa Ghana ada na mo nkwache no ase o man Ghana say Kristo man me na me kache ase so mu ni die mas fo na hwe ya nyame abufushi e beba won so no ase me nyame abufushi e beba mpanifo wo mu ye nya twoma ankasa o mu ni die ma ase adifo ye mu asofo anya adifo nko a Ghana asofo de Ghana fo mpanyin ma hwebiem because wo ma dress ye black but ye to de din a ye hwan na mba na hwe nipa e ba mpai bo yes
Answer my call radio so me ya asori wo mumra. You dimirika. Yes. Adentia. So who say at the power. Yes. Wo mo ba samedi me charge wo. Me zan wo mo. Me no obi hihye ho. Ye ba afade me hyase ye say. O ka kire say de ka wakoma bia wo de beba. Mo de momra nto de no ansa obobo mo de munyina momla obia to the sense oh even one person one city could have afa beto awrade afford the buchie na efie ha ka me ya ma ya sika kase na ye de ye adwuma ye o wo hwe ha so de nice ba what you say me pesa camera no be video e kire ya ansa sa camera no to na video na hwe pop ni ne ma ye na ofie ha na kire background cry asem keto heavy bed o ani jiagwa heavy zongo na tise US na heaven baller and that is Dubai. Yes. Wo bia man ho modern say won me be ko heaven ho. Wa go bi dia ayo. Bia wa yo ho. Akokọ ba kura so won fa so chen. Akokọ ba. Edi baba, ye de ensam no be ko awie ye no. Afutuo be na ade be ma politicians ene asofofo because ene no I say buha na e be nyina ye politicians asofo. Afutuo be na ade be ma both anger asofo and politicians. Neba efutu no na me kan asem bi ahye National Cathedral na yesin say dey aso abofom yes say yensi ehun asem so enye nne na ibesi awie me na me ka kiro Awurade de ne nsa atoso cathedral no me na me ka ensam wo ho yes ekwan umfa so pese wo musi no enye nyame akomant wo munyae wo abedi agro nipa be wu ho yes me odifo na ze ompe so omde kwati kwan di me odifo yes wo musa nyame asofo so amonsa wo mu no mo hwe yi na sika ni bre wo mafa dodo mo nka no kora nkyere mpanimfo no na nya sa na ye kyekere wo man timamfo obre ma wie school me nya adwuma nye usi ye kwasi cathedral obiti ho pa adwuma ye ekom de no usi ye kwasi at cathedral ni ye de kom na tinam na ba wie na koma kumia aso da no na nkotenem wo say papa prophecy ba ko man of God ba ko wo say on my Ghana ye mpanimfo na dwene na ye se obi tu amena kakraka ye mfa ne say atonsu tu ne kakraka na wan nwene se amena na wo tu no obetutu ntokuro to nchen na otuko forma ensuo ne start say ba wo tietia ho de afro we di watua ma amena ma kodokodokodokodokodokodokodu ene ensuo na start free ase ba na oye nyansafo na ensuo ne firi mu ba obeje kwan a obefa so afa na abetu ntokuro nchen e de afro akosoro ye behwe samamu na se ye de na mu ha adan ya muntie ye nsuye bi kakra muntie timamufo no so ye predicament ye se come de wo su be si cathedral ma ye cathedral ne ye bewe enya kata ahyehyɛ ne brabo wo mu ne se ye nkyeni na ekoso a oman no wo ye bibi abusa ye de ye pɛ na ye ma ye wo su wo pɛ wo mpɛ o mɛye ne papa ka asem bi o se enipa ebe wu wo sa de we ho no so wo man nya nkyira me odifo yes enipa be wu emu asofo a mo hyehyɛ akyire ne abamo mpanfo a mo gigi sika di wa akyire in the spiritual realms na me mpɛ me se nyame ebufuhye da so me na me ka kyerɛ ho wow nyame ebufuhye da National Cathedral na wo mu sie no so nti wo mo mfanto ni yentie wo man ni sofrɛ na komo di amanfo ahokyere aba wohia aba ekoma aba adwuma ni wo manim bone kase yekum nipa sikaduro court azado so sendima me munyai na muntie wo man ni sofrɛ anya so nyame abufuchie be baga na mpanifo ni asofo mpanifo ni bi so mo de monyam ho mabie nyuma kase wa abrochire masesa mo yire na mo magu abrochire mabusuafo ne na didaka kasem anya temamufo a ye wansi de tu si de mo chichi free yenchen na mo ntime mfa ne o man ni yi nyamo betua moka won sa kyera papa meni abre yes me amiti madam na yes oba ya asori apon na obi aba papa nra menedi wow ba ya kama ba boy bi frɛ me sanka ni mena no memra anka meda na nkyɛn wo meniska wow enso Kristo sumunti papa manko me de kom na ba asori o enti offering kakra na meji ye wo anwa si ni fa fa si de no na sa da na me kika bom na de ma no sade be ya
obetimi di ne ho asi wa som Kristo ye boy ye okoda ne nche bi kura yale ye wono ho anadwo na okoda ya no wakonya enamu yale no de yale na sai Ghana mind innocent people because kokora fo mo adwamanfo ntimba kwa kowe no na mo de ababa sa na enkora no so akofa da besra yo papa adwuma ye obi nte ase yes ye ne ye adwuma no yes camera wo sesi me so me nya nipa bia na mema no so de oni me nimu pa before some mema wo de camera esi me so no na hunu se wo ye adwuma OB4G TV no mo bo adwuma God bless you man of God na nyame be hira mo amen na munuma mpa so be di mo ne amen me na me ka kira wo na se media fo bebre se bi mu ba omo de ma no ye nworo mo to no mede da so ne enfo mo press me kire me say radio fo bebre bie papa ye hia yes mentimi me bodin na wo fra me a me ma de enti a me ma no de wo de radio ne ye no me bonjo so yes wo kan wo kokom so kire na onfa because was papa me de scanting na me pesca na view nti da bia me kam so before enya 2 views net me sakire ni pa mienu kura ye ni so me ma kire say Bible say esum ni han ni twaka yes me ni wiasefo ntwem konua baako yes me nim no kore no ti no kwa sa me mane na me yese de me nim no kore no ti me hunu sa wo fidie no wo de bo wo de ye ne ma pa tufo twe wo man na adwene akọ Kristo som so amen nipa agya kata hyehyɛ bra bogie asisie ni haza what you say na wo de wo fidi kase ye ne ma pa ebema wo man nyame nhina abam dia wo tokuro meba but what se sa komfo awudifo wona epentem okotofo ena wo bi fidie kase TV station okotofo nkwan na so send ma me send ma me sa fidie we me mfa me sika kran koto so say ye mo ibeti wonda also na asofo ne pe yes because I dan na hunu say amanfo eni kire ho send ma me send ma emwa afutu a me de ma Ghana fo ne Ghana aban ne mpanimfo ni one said the sam wo munyini nche yes ewo basa ubo hires we wayare we enra akra mete say baako bi abeda hotel wo Sekumase ha ba bi wawu yekum wo mu basa bone no doso yes omani ni so adura urade anim tinyame di asotwe bre wo man aban ne mpanimfo nsakira wo mo fa pepepe ye anya adwuma kisa cancer for mo wadwuma ye de ekoso we nyina munim ho bi bete panimfo se we ye panina tifie na ma akora we na nka ye bu na nka we fo a wo kan ho bi wo de wo akwanya ko Ghana president ho bete munya akwanya ntunufo bete wo man no so nyame di tumi ama wo se kan ni mu yi atan na kire nyuma pa be na moye momo ni na ho you to amu Ghana momo nsuro Bible say pentemuti pentemwa eni ni padodo agin kwaye bono se wudi wo man ye chidi ene wo maame no papa obetwa ne mene na ade akopeska na wuku wo maame no papa wi a obeje de wodo ne be ye maame jai wate na bre ho ase kwanye Awurade ne bom paye nyame bebie kwanya ma asomdwe nkan ewo Yesu din mo amen asem mi ni asem bia ka bio de meka ne se I'm blessed say worship program yakosi God bless you the name still remain obofo ba komene Prophet Peter Amankwa AK heavy bed and a chichen komo so anko bia wayo ho hwabra boyie make sure say o ma sika ani bre enye sintudia wo abra bom na fanya me serious God bless you and stay blessed my cameraman Poke na me catch you say Poke from audition to change no e wo ho mommra na sine no enwui na number na screen so just call the number of friend ko a e be kire be dia audition form ni bi wono abepeke God bless you and stay blessed bye